Wo a woyɛ kɛse na woso na wokorɔn na tumi nyinaa yɛ wo dea. Yɛhyɛ wo animuonyam pagya wo din ɛna anɔpa yi. Ɛwɔ da biara akwanya ne adom ne ahoɔden a dodom wo ba sɛ wɔmfa no so de ne nsɛm adom wiase nyinaa. Mmerɛ a w'asɛm reba yi, nwosra ne tumi ne adom a ɛtaa w'asɛm akyi a adebɔyɛni ti apagya no firi ne bɔne mu no, mesrɛ sɛ ma no nyɛ adwuma no anɔpa yi. Fa no mu bue twerɛsɛm no so kyerɛ yɛn na da ahintasɛm bi adi. Ma wo mma akoma a wɔbɛtumi de agye wo nsɛm no awieɛ, wo mma nka akyi. Meda wo ase wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. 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 Joe, nka na wɔsɛ metoa diisɛm no so ɔho. Wopɛ sɛ metoa so? Ɛyɛ asɛm o. Ka metwa fa baabi. Yes. Na memfa mfa baabi kakra. Na ɔkyerɛ fie ɔsɛ abɛtoa so. Deɛ mepɛ sɛ atiefoɔ nyinaa hunu adeɛ bi. Owuo ɛwɔ hɔ. Death is real. Deɛ woyɛ no asase so biara no, na wie yɛ wɔ hɔ. Me Kwasi Awuah a megyina ha yi, yɛwɔ da a ɛde wɔ me, yɛwɔ da a mede bɛfiri wiase. Na deɛ baako a m'ani gye ɛwɔ adwuma a meyɛ no sɛ me deɛ ɔteneneeni biara wu na mmom ɔda ne nna adi akyire no ɔda gye na home ne nna adi akyire no wanyane afiri ne nnam na wakɔda nkwa a ɛnni awieeɛ mu. Abɔnefoɔ wu wɔ wuprenu na mebɛka nsɛm bi. Bonsam gyam ɛnyɛ owuprenu. Bonsam gyam ɛnyɛ owuprenu. Yɛka owuprenu a me ne wo bɛ bɛdi nkɔmmɔ afo owuo ho. Meka nsɛm bi de akyerɛ wo. Nnipa bi a wɔte ase a ɔnim Kristo saa nipa no yɛ te ase owuo owuo di kan no no. Deɛ ɔtɔ so mmienu owuo ɔtɔ so mmienu ɛyɛ natural death. Yɛ okra a ɔtwe firi nipadua no mu koraa owu ɛtɔ so mmienu bonsam gyam deɛ ɛyɛ valasen yɛde wokɔto lake of fire forever and ever asekyerɛ ne sɛ ɔkra mu amen owu ɔdi kan ɛne sɛ wonim kristo nti yesu ka asɛm bi ɛne kyerɛ akoa bi ɔse owura ma me kwan na menkɔsie m'agya ɛne me na na memmɛdi w'akyi ɔse mawufoɔ nsie wɔn awufoɔ na adeɛ kɔka ɔsoro ahenni ho asɛmpa owufoɔ bɛn ɛna ɛkɔsie wufoɔ deɛ ɔte ase a nkwa ne no mu no wɔte ase awuo ɛna deɛ wawu no a ɔda hɔ no amɛ nti saa nsɛm no mmienu hyɛ no nso owuo awɔ hɔ yɛwɔ nipa bi wɔ asase so ɔbɛwu owuprenu deɛ di kan wɔwu ama bɔne wode aseɛ wɔte ase sɛ nipa nso ɛte ase awuo so far as your God spirit ɛntiri mu ne nyame asɛm ntiri mu no you are dead woyɛ wufoɔ nti yɛnam yi yɛhyia funu bebree yɛhyia bebrebee wɔn a yɛ funu adɔɔso ɛwɔ asase wei so ɛna wɔn a yɛ ɔkra teasefoɔ nso atwa wote aseɛ nti meka sɛ owuo wɔ hɔ a gyidi wogye me so a mepɛ amɛ ebinom anya owuprenu afei na bi nso bɛnya na me yɛne akristofoɔ a ɛnyɛ deɛ ɔkɔ asɔre o yɛn akristofoɔ nokwafoɔ deɛ yɛtwa afiri owuom akɔ nkwa mu wogye me so a mepɛ amɛ yɛne wɔ mprenu ni asɛm yɛwu ma bɔne bere bi atwam ɛne yɛatena ase ama tenene nti yɛnwu bio nkwagyeɛ yɛwie yɛ adwuma a ne yɛakɔ home wogye me so a mepɛ amɛ. menka awurade so nokorɛ nkyerɛ ɔmɔre na da o. Awieɛ berɛ mu ne yɛwɔ yi, owuo wɔ hɔ. Deɛ ɛtɔ so mmienu ni, deɛ ɔbɛyɛ biara wɔ asase soɔ no, ma menka nokorɛ nkyerɛ wo. Wonim afa Jesus na moada na hɔ na na adi akyire wanyane wo. Ɛnyɛ sɛ ɔwo ɛtɔ so mmienu no ɔbɛka ahwɛ. Gye sikaduro, si adan, totɔ cars, kɔ Amerika bra, kɔ aburokyire bra, bɛyɛ MP. Na sɛ ɔnom Jesus a, me mehu sɛ funu. Mehu sɛ adeɛ a mfasoɔ bi anya deɛ bɛn ɛni soɔ. Masa, nam a wonam wɔn a ɔbu hu sɛ woyɛ nipa no, Awurade hu sɛ woyɛ funu. Osu ni mfasoɔ. Gyeme so amen. Sɛdeɛ kraman ne nam hɔ na wowu a ne so ni mfasoɔ no, saa na wote wɔ Nyame anim. Enti sɛ ɔnyɛ nsakra yɛ a mehyerɛ wo. Sɔre firi awufoɔ mu na bɛyɛ ɔteasefoɔ. Nhyira ne nipa a Kristo honhom ate ne mu. Wɔyɛ aseɛ. Nhyira ne nipa a wawu anyane. Asɛm pa na meka ne nna no. Kwasiewa dot com ɛna wotie yi. Ɛna anɔpa yi ma menka sɛm nkyerɛ wo. Wonya nsakra ya you are wasting your time. Deɛ woyɛ bia yɛ waste. Wotɔ dan wote mu kɛkɛ. Wosi aborosan a wobɛtena mu kɛkɛ. Mehwɛ kuro furom ha. Mehwɛ dekyɛm so. Yɛwɔ nipa bebree ba asase so ha. Bantama ɛne ɛɛ ɛɛ wɔde sɛ Arsenal. Mehwɛ Abuakwa na mehwɛ ɛɛ yɛkɛ yɛfrɛ wɔ sɛ ɛɛ Neoplan station wɔ yɛfrɛ wɔ sɛ Asafo. Mehwɛ hɔ nyinaa na ma bɛhwɛ stadium. Ɛdan a sisi hɔ no ɛrekame ayɛ sɛ wɔn a si dan 1980 ɛfa wu. Wɔn a complete wɔn dan 1980 no ɛfa wu. Ìbàtɛ wọ́n ti aseɛ. Na wɔn mu yɛ akɔsie no waporɔ. Nso ne dan no da so si hɔ. Ti asɛm ni. Ɔno ankasa a ɔwɔ ya no, ɛdan no a wɔsi yɛ no yɛ ama no one room. Owu wɔ hɔ. Nti adeɛ bi a wɔyɛ no, hunu sɛ wobɛwu. Na wɔnhwɛ yɛ a, obi a wɔwo wo piremu no, ɔni nkwagyeɛ. Wote aseɛ? Bible sɛ deɛ ɔdi nkonim no ɔwo piremu nyɛ deɛ nkane. Ɛna Yesu se deɛ ɔgye me di no watwam afiri owuom akɔ nkwa mu. Nipa biara nso a ɔwuprenu ka no no ɔbɛkɔ bu nsɛm gyem. Asɛm na nam ɛka kyerɛ wo. Ti asɛm no yi. Ntu ho wate. Ntu ho. Ɛnyɛ ayesɛm. Gyeme so ame. Kokaa ne wii na wɔde bɔ bra no ɛnsiw yie. Apatase no a ɔtufo a wɔsɛ ɔmfa no ɛnsiw yie. Wogyeme so a mepɛ ame. Homosexual game. Me deɛ wiase nyina me na meyɛ killer boss. Megye paa kum nipa wɔwie yɛ. Wɔwie yɛ. Wogyeme so a mepɛ ame. Ma mentufo na ebi a bɛboa wo. Ti asɛm no ye. Wɔn yɛ wɔ hɔ o. Yo, barima baako pɛ, David busa question bi. Psalm 89, 48. Ɛyɛ question. 48. Ɔbarima bɛn? Wɔsi sɛn? Ɔbarima bɛn? Question. Ɔbarima bɛn? Ana ɔte ase a. Ana ɔte ase a. Ɔsi wɔn wu. Ɔhuru owuo. Na ɔbɛyi ne kra firi asam ado. Ɔbɛtumi ayi ne kra firi asam ado nsam. Obisa that question. David na ankasa no, na ɔnim saa barima no. But ɛsiane sɛ Awurade honhom wɔ ne so nti, obisa the whole Israel question. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Ɔsɛ ɔbarima bɛn. Na ɔte ase a. Ɛna ɔte ase a. Ɔsɛ ɔrehu owuo. Yɛ ɔno de ne nsa si ne bo sɛ ɔrehu owuo. Ɔbɛyi ne kra firi asamado nsam. Na ɔbɛtumi ayi ne kra afiri asamado nsam. Gyeme sɛ amen. Amen. Na yɛ question. Wode aseɛ. But na yɛ only one man. That man is Christ. Only one man. nko ara na bɛtumi ayi ne kra. Gyeme so amen. Amen. Ɔno na ɔkaa sɛ me mewɔ ho kwan sɛ mede me kra ato hɔ. Ɛna mesa wɔ ho kwan sɛ mesa afa. Amen. That is Jesus Christ. Amen. That question. Wɔsɛn asɛm yi asoɔ no. Wɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ gya wo nsɛm na mede me honhom yɛ dɛn? Ɛhyɛ. Ɛhyɛ. Only him. Wɔkɔ asɛm ado. Owura asɛm ado adaban mu. Ɛsɛ yi na ɔno ankasa yi ne kra na ɔde kɔ asɛm ado no. Ɛsɛ firi asɛm ado nsɛm pie. Gyeme so amen. Amen. That is Christ. Into this particular question, Jesus na answer. Mm. Wode aseɛ ɔsɛ ɔbarima bɛn saa barima no ɔne Jesus Christ. Amen. Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo ɛfiri abɔdeɛ mfiti aseɛ obi a ɔkɔ asɛm ade bi antumi ansɔre www.evangelist.akwasiwa.com obi antumi kɔsi sɛdeɛ ɔyi ne kra firi asɛm ado nsɛm no ade ne tumi yi wɔn a ɛtene firi asɛm ado nsɛm wogye me so a mepɛ kasa amen amen asɛm paa na mɛka kyerɛ wo no na mebisa wo sɛ wotia bɔne mu no awu a wɔn na bɛyi wo kra firi asɛm ado nsɛm ɔsɛ ɔbarima bɛn ɛna te ase a ɔrenhuru owuo bɛyi ne kra firi asɛm ado nsɛm ɛyɛ Jesus Christ alone wogye me so a mepɛ amen amen yɛnkɔ Job 16 22 Job 16 22 ɔbɛka sɛm bi ɔse ne mfie wɔ ano no bɛdu nipa bi a wote asase wei so no mfie a yɛahyɛ ma no ɛbɛdu ɛbɛdu makɔ kwan bi a merensane ma na wobɛkɔ kwan oh. wobɛkɔ kwan saa kwan no a wobɛkɔ no wobɛkɔ a wonsan mma bio mada wote maseɛ wobɛkɔ kwan a wonsan nya deɛ ɛma ɛma bio ɛyɛ only way mepɛ sɛ obi a wɔtie me nnɛ ɛnyɛ very aggressive ɛfiri sɛ yɛn ne yɛhwɛ yɛ sɛ obi tumi ka sɛ ɛmaa no mekɔyɛ bi ase ɛna maame no a wawu no nnuanom ma ɛsu maame wokɔ aka kyerɛ nana sɛ nam sɛ hwɛ megyina hɔ gyina me sɛ hwɛ ɛdeɛ ɔkyerɛ na deɛ wokaa na wɔtee na mokɔyi me firi he nnipa wu a na n'aso asi nipa wu a ne hwene asi nipa wu a ne menem asi nipa wu a n'ani afira deɛ woyɛ no wiase biara no ɔhunu bio ìbàtɛ wọ́n ti aseɛ na ɔtwa ma firi wiase mu maame nka nokorɛ nkyerɛ wo ɔnoa ne kra mu yaw ɛna ɔte ɔwu da hɔ maame nka nokorɛ wote asase wɔ asu asakra amen wɔn a mogye nnuro yɛ adwuma te asɛm no ye meto m'ani hwɛ fam Hebrews 9 27 wɔsi ɛda ɔma nipa biara ɔwɔ sɛ deɛ ɔsi kaa no ɛda ɔma deɛ nipa biara ɔka nipa there is a difference between human being and Christian mm. and I'm heard that I made message way back there is a difference between human being and Christian yɛwɔ nipa ne yɛwɔ saint gyeme sɛ amen so obi yɛ nipa a okura nipa su hmm. wogyeme so amepɛ amen obiara a wakum honam no ɛna so nyɛ nipa bio you become saint ɛfiri sɛ yɛn yɛwu ama bɔne ate ase ama tenane wogyeme so amepɛ amen nti ɔsɛ adawa ma nipa biaa ɔka nipa adeɛ kristo honhom nyɛ deɛ ntene mu na wowu akyi atamuo bɛba ìpàtɛ wáyé sɛ obi a wɔwu wɔ nipa su mu no oni nkwa obi a wɔwu wɔ nipa su mu no oni nkwa gyama sɛ amen na wobɛhunu nipa su wɔ wankasa wo ne yɛ mu wogyeme so a mepɛ amen obi a wanya ne afiri awufoɔ mu ana so nte bɔne mu bio mobɛgye adi sɛ you become saint mm-hmm. obiara wɔ a wɔyɛ saint yɛ a wɔnom jot. Dabi, saint no. Obi a wɔyɛ saint a wɔtwe mpena. Saint ntwe mpena. Wɔde aseɛ. Nti every righteous man or lady you become saint. Kahayi. Mepɛ sɛ nna no mebi adeɛ bi so kakra bi de kyerɛ Ghanafoɔ. Amen. Amen. Ti asɛm no yi. Bible sɛ sɛ motena ase ma honam a mobɛyɛ deɛ. Bu. Sɛ na ɔka no. Sɛ motena ase ma honam a mobɛwu. Motena ase ma honam a mobɛwu. Na ɔde honhom no ɛkum honam no a wobɛnya nkwa. Gyeme so amen. Amen. Romans chapter 8. Nti nipa bi a God spirit ɛna amuvu no no ɔnka wufoɔ ho. Ɔnka wufoɔ ho. Wọ́n aseɛ mepɛ sɛ na mede separation bɛtum. Ɛtwa sɛ woyɛ real Christian a woma w'ani gye ɛwɔ nkwagye a woanya woma w'ani gye ma me ntu fo ma me nka nyame so nokorɛ ɛmfa nkyerɛ wo te asɛm no yi at times mehyia obi a metumi sɛ wei ɔyɛ funu oh. gyeme so amen ɔyɛ funu te asɛm no yi ebia na ayɛ lɔyɛ ni na anim kristo wobɛtumi ahoahoa wo ho ɛne yɛ nsuku a wakɔ ɛne nnipa abɔde a yɛde ama wo wobɛtumi ahoahoa ho nnipa mu but in the sight of God woyɛ dead body nyame hunu sɛ adeɛ a mfasoɔ anyɛ deɛ ɛni so ebi a woyɛ judge afotuo na mede ma wo No, yɛn ka sɛm bi Job 14 1. Job 14 1 5. 1. Ɔsɛ onipa a ɔbaa awo no. Obi nti ha yi. Onipa o a ɔbaa awo. Ne na yɛ tia. Wo na yɛ tiatia. Ɔhaw ma. Ɔhaw ma. Opie sɛ nhwiren. Opie sɛ nhwiren. Otwa. Otwa. Odwane sɛ. Odwane sɛ sunsum. Na wonyina. Onyina. Ɔsere oyi so. Oyi so. Na obi a wani. Na ɔne okɔ atɛmu wɔ hɔ. Ɔsɛ wɔn a obenya wɔn tiw ni. Obi a nti asase mu wɔ yi. Gyeme so amen. Wɔn na bɛyɛ ahoteni. Wɔn a wɔn ho akum. Obiara ni hɔ. Sɛ wɔahyɛ me na ato hɔ. Sɛ asɛm no yɛ o, asase wɔ so no, saa time ɛnyɛ nipa dea, mmerɛ. Mfie ɛnyɛ nipa dea. Wogyeme so amepɛ amen. Amen. Obiara nsa no nso. Wosɛ Job aka sɛ wɔ Job chapter 16 verse 22. Wɔsɛ mfie a ɛwa no no ɛbɛdu. Makɔ kwan bi a merensane ma. Mfie a ɛwa no no ɛbɛdu. Yɛ den ɛbɛdu. Nipa biara nso nim saa mfie no. Bàbá sɛ wọ́n di aseɛ. Nipa bíbélì bi anim saa mfie no. Ɛ obi ti kaa mu nɛ a wɔkɔ soro mɛnya. Wɔn nsa ama bio. Mfie no duro. Obi ti kaa mu nɛ a wɔkɔ waa. Ɔnhyɛ ama bio. Obi te kaa mu nɛ yɛ a ɔkɔ nkran ɔnhyɛ ama bio. Wode aseɛ saa nso na obi da yareɛ mpa so a ɛna de akye no bɛtɛ kyena yɛnkɔ no awu. Bɛbɛkyɛ wode aseɛ obi nso yɛ ɛda fie ɔnyare nso akyerɛ ɔbɛwu. Ma menka nyame mu nokorɛ ɛmfa nkyerɛ nnipa. Sɛ mene hyia a yɛ na mepɛ sɛ adeɛ bi a wonya no wonya adeɛ a bɛpem wo na woahunu deɛ woyɛ ɛmfom wo yɛ asewate ebinom di kan wonim sɛ maame nka sɛm bi wonim sɛ president Kwame Nkrumah ɔma nkɔfo no ama sɛ ɔmɛyɛ president mmerɛ a mpanimfoɔ no tena ase a wɔn devote wɔn time wɔn tena ase a yɛafa dwene no bɛtɔ mu sɛ nkɔfa nkoroma mmara no wɔn ankɔfa no ama sɛ ɔbɛyɛ president mu yɛkɔfa no sɛ ɔbɛyɛ secretary wode aseɛ ɔbaa no ɔbɛpusi wei pusi wei ɛna ɔde pere akonnwa ɔbɛnya akonnwa no nso ɔwuru Ghana 9 years wɔwɔe oh. deɛ ɔbrɛ pɛɛ yɛ nnipa a wɔkum wɔn ɔno nso awu wote aseɛ dabi a meka biribi sɛ ewiase wei no wobrɛ na anya nsoeɛ nti nka sɛ woyɛ guy wobrɛ na nyame ahyɛ ma wo nsoe ɛna wonya nnuru wo hyia no nka sɛ ɔyɛ macho nka sɛ ɔyɛ graduate nka sɛ ɔyɛ professor no the better issue ni sɛ you need to repent wọ́n di akɔjọ́. Illuminati. Illuminati no a wakɔdɔn no, spirit no a wɔn no ntumi ma wonya mfie wobowa. Wobowa. Fɔntiri kɔhyɛ bosom ase. Kɔnfoɔ no a wɔkɔm bosom no amu no, sɛ mfie a nyame asɛm ano du a owu. Onipa nte nneɛma bi ase o. Mepatɛ wade aseɛ. Mesɛ deɛ kɔdwa Illuminati. Nneɛma wo sika. Wɔfo obi kɔ fa no kɔyɛ wo dwan. Wɔfa no yɛ sacrifice. Mfie a nyame ahyɛ ma wo spirit bi ntumi nyi mfiri hɔ. Ah. Meka mo ate. Wopa yɛ se kɔware maame wata wɔ po ase. Eh. Womfie bɛso. www.evangelist.com. Ade a masɛde ɛne sɛ nobody can challenge God. No spirit. Gyeme sɛ amen. Wɔhyɛ mfie bi ama Satan. Na Satan nankasa hunu sɛ ne berɛ aka wɔ mfie no mu no ayɛ tia. Satan na mu o. Ɔno ankasa hunu sɛ ne berɛ tia na wo na ɔbɛtumi ama abi aka adeɛ ho. Na wɔte asɛm no ase. Satan na mu na wo se wode wo tiri kɔhyɛ no ase no waboa wo no. Ɔno ankasa tena ase hunu sɛ nyame no a wɔn na ekum ma nkwa no ɔhunu sɛ ne bra ɔhyɛ bere bi ama no ɔno ankasa tena ase ahunu sɛ ne bra aka no etia ɔno satan na ebetumi ama bi aka adeɛ o. ɔno ni mmerɛ wo na wenya mmerɛ. wọ́n ti ase sɛ otumi mu obi deɛ yɛ tenten a. nka ɔno ne deɛ no watoa so mepakyɛ wate aseɛ ah. nti it's better ne sɛ wobɛdi awurade ni wompɛ sɛ owu a asase so na wasɛ obreki no wompɛ sɛ owu a fa ho bata awurade ho fa ho bata awurade ho mepakyɛ wate aseɛ dabi a meka biribi sɛ hwɛ nipa bi a mehwɛ mehwɛ boys no bi me nuanom asɔfo me nuanom adiifoɔ mehwɛ babra wo sɛ ɛne deɛ ka adiisɛm mm. obi a ɔte ase nso wawu ɔyɛ sɔfo o nso ɔyɛ dead Why sɛ meyɛ sɔfo na me conscious m'adwene nyinaa di sika akyi meyɛ wufoɔ ìbàtí wọ́n yà sẹ́ mmaa na mi kyɛnkyie tí a sɛ mi yie ɔbàdwe mu a wotia mi nɛ ɛndɛ mɛsɛ mi na mi kɔ fɔ a mɛsɛgyi baa. mede nyame de hyira wo mepa wo kyɛw sakra wate na sɛ wosoa deɛ ɔso kyɛ wo ɔwɔ hɔ honam nyinaa nyankopɔn wɔn na kum na ɔma nkwa nipa biara hyɛ berɛ hyɛ ne nsam dɔkta tumi yɛ operation na wayɛ ne wapam na nipa no asɔre kɔ fie na dɔkta no mu ayare no awu Asɛm o. Wọ́n yà hwẹ́. Wɔtumi yɛ operation o. Na wɔyi akwadaa firi nipa yam. Ebi wɔ na biribi tan ne brɛbɔ ho. Na wawan. Na wapam. Na nipa no asɔre kɔ fie. Na dɔkta no nso ayare no awu. Ɛka sɛ owu. Sɛ owu. Wọ́n ti aseɛ. Wokɔ wokɔ gyi hɔ a nurses bi process abobɔ hɔ. Doctors bi awu. If you go to police station, obi hyɛ ne major ayi ne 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 inspector ataadeɛ na homa gu n'abati wɔyɛ funeral. O de aseɛ nyame nsa da saase so o including Satan. It's better for everyone so ɔbɛte awurade ase na wabrɛ ho ase ɛde ama no. Amen. There was a time yɛ kɔ airport. na magu ma bi sɛ ɔyɛ professor sɛ ɔyɛ deɛ o wɔwu ne wɔn de ne firi aburokyire afa plane plane nso wɔn afa n'anfa nipa deɛ o kago ɔyɛ funu nti ama na nipa deɛ so ntena wote aseɛ ɛna fa kago ɛna n'abusuafoɔ atwa na ayi funu akɔhyɛ mɔkyere obi a ɔno adware aforo plane afiri Ghana akɔ America afei deɛ ɔba no yɛakyekyere ne ho de n'afa kago. Yɛyɛ ne sɛ nantwi a yɛde no afa nnua kaa ɛne yɛbɛyi no. Na mehwɛ nnipa wie yɛ a, mede mese apɔnkye na wie yɛyɛ. Aboa kraman na wie yɛ yɛ akokɔ saa. Efisɛ sɛ kai bɔ kraman a yɛwɔ cruise bi wɔ hɔ a wɔn ti yɛ fast na wɔn akɔfa na wɔn asi cross. Wọ́n di aseɛ wɔn ti si cross. Ɔkra koraa no sɛ kaa no bɔ na trans na cruise no bi wɔ hɔ a otumi fa na wasi cross. Ɛbɔ pɔnkye pan wɔn sɛ ɛtɔ yɛ biem. Gyeme sɛ ame na wɔn atam. Bɛsɛ kaa bɔ nipa hɔ wobɛkɔ ne atwa bɔde ahaban yɛde agu no so yɛsɛ apolisifoɔ nyama wɔda kwan ho ne mogya ne tere no obiara bɛkɔ akɔgyina ee ee ne ɔdan n'ani ah, wiase na ne meka asɛm bi hmm. mesi ayowa ayɛ popom ɛso wɔ mfasoɔ kyerɛ nipa mesɛ sɛ ayowa no mu ɛhwewa no mu dwa mmienu a yɛtumi kyerɛ fa popom yɛtumi kyerɛ fa apopom ɛnso hmm. nipa da sɛ no mu dwa mmienu a wode ahwe ɛnyɛ yi hmm. wate aseɛ nti mehwɛ nipa kaka bensɛm nipa dwa ahomasoɔ a yɛpagyapagya yɛbɛti yɛmmu adeɛ a ɔ na mesere ɛsɛ nipa wu da adeɛ a wɔ hɔ nɛ na tena yɛyi afiri hɔ efie no a wotim no a efie no a wotim no a yɛbɛyi afiri mu wɔn na asi yɛ nso abusua panyin de ne nsa bɛsi obo sɛ yɛmɛde de abusua fie wote aseɛ anka ofie a ɔyɛ portable house wato tiles pop efie ɔpampan nko nso nka deda hɔ ankɛyɛ but wɔbusua panyin sɛ yɛmfa mmerɛ kyiri kurom wote aseɛ nneɛma de da pato no so because woyɛ de hyeɛ obiara ka abusua pa no sɛ mese wo a wɔ bɛrima no deda no wɔ kuma se amen amen yɛatamo de wato ambulance mu ambulance na fafuru bɛyɛ 80 wotɔ so 81 yɛde wasi kwan so mmirika yɛgyaw lankurusa no hɔ ɛne pajaro ɛne citron wọ́n ti ase wọ́n hama ne a wɔn gye ho no yɛgya ho hyɛ garage yɛ kɔfa ambulance tantan bi oyere ne nye ho nso yɛsɛ no ne yɛde kɔ ti asɛm ne yɛkɔ yiw na abaayewa bi asɛ bi onyini yɛ ɛne abaamuwa bi abɛdware wo ebi a na wotiri akyea ɛde wohyɛ ɔmo akyerɛ hɔ wotiri kyea ɔbɛgyina wo tiri so ɛde ne nsa pempem wɔ abɔdwe ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ wotiri no bɛtene yɛde wo tiri bɛto brɔg so ne apɛ eh, pinch bag. Buma tiri no a nipa tiri ana yɛ. Wọ́n ti aseɛ because ọkọ ɔkyea a yɛde dɛw anyɛ fɛ nti ɛwɔ sɛ yɛde wo tiri no to brɔg so ne afa baa bi ne yɛde ahwɛ so pan yɛsesa brɔg no gu so sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔkɔn no ayi brɔg no nane nyinaa na ɛtene deɛ tene no wie a afei yɛde nsuo apepɛɛpaa ho kakra ɔdagya da so o yɛyi abɔdwe sɛ yi bɛma so wi yɛwie a yɛakɔfa pieto bi de ahyɛw na yɛpɛbiriw yɛahyɛw suit without shoe yɛde gloves ahyehyɛ wo nsa nso wonte pire mu wode aseɛ yɛahyɛ wedding gown akɔ fam ayi ɛma yɛ butu tiri so abɔ ayi yɛka ne sɛ pumps atutu ani akyi akeka wa no wote aseɛ owia yɛtamo de wabɛto obi wɔ hɔ a yɛde no to mpa so obi nso so adaka no ne abiem ne ɔtwene mu te asɛm no yɛ o abusuafoɔ bɛtwa ho ahyia ebi su onye su oyiri su ɔso ntɛ biribiara yɛ yɛ sɛ wodan na wosi ɛne yɛ ma one room yɛtam wo de wakɔ musiyɛ yɛkoto fam dua bi ase o yɛde ɔkɔhyɛ ayi yɛka ne sɛ onyina bi ase yɛto fam hɔ yɛde ahyɛ hɔ na sɛ bɛdu da bi no na dua no nhini na wuram awuram na wofu ndaka no aporɔ na dua no nhini a bɛwura wo ti kɔ nkurom wone sika no ayi nyinaa no wobɛpoa yɛ sɛ mmoa wo a wakɔ kura ase pɛn a afidie yi kusie anaa akranteɛ a ne wura nkɔ hɔ na nsuo atɔ abo no na di nanan no wokɔ asɛ na nipa teɛ ɔtumi poa mmirika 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 wode aseɛ nti job sɛ onipa deɛ ɔpoa sɛ dufɔteɛ Wɔte sɛ nwewedi a nwewɛ mu adie. Job 14. Ti asɛm ni. Mepɛ sɛ obi a ɔteɛ me na no fa bɔne kyɛ. Yi nipa ho adwene firi wo tirim. Wogye me so a mepɛ amen. Susu susu tete nipa. Susu yɛ ahantan. Susu yɛ sikanibrɛ. Susu yɛ dwae. Amen. Ɛne maa ho so na nipa wie ɛnyɛ fɛ. Last me ka sɛ mese ɛtɔ da bi a ɛwɔ sɛ kɔnfanɛtefoɔ doctors no senior doctors no ɛba radio so na wɔanam so sɛ yɛbie mɔkyere obiara mmra tɔ monam so na obiara mmra tɔ ɛmɛhwɛ no awieyɛ ɛna bɛtumi aka mo nnipa no bi daa momɛhwɛ nnipa a yɛahyehyɛ wɔn sɛ saa dii fridge no bi wɔ hɔ a sɛ malɛ no nyɛ afei na ɔde wobɛto abɔkɔ o one two ne ato bra yɛto sɛ koko baage a yɛato ato kago kaa mu nti sɛ ɔnan na bɛyɛ sɛ a saa yɛmfa wo yɛmfa ho ɛyɛ evangelist mekɔhu ma bi ne adeda no ne ɔwa paa na na adaka no nso sɛ adaka nyina ɔpɛ nti wɔn ta no na nana no boro adaka no so nti ɛwɔ sɛ wɔn de dua ato adaka no so ne yɛfa ayi hama bi ɛde hwi ne nan anim na ne nan no mu bu pɔn afei na mede nsa gu me ti na saa deɛ na moyɛ saa na monyɛ adaka no tentena sosɔfo yɛ amumu a yɛde ne kɔ ɛnyɛ yi ɛne yaw ɔboro so ɛbu mu ɛno ne bɔn ne nan no ɔboro so nan yaa ɔboro so boro so ne nan boro adaka no so kɔs adaka bi ɛni seven feet ɛni ɛni eight feet nti ɔboro so pɛ ɔnam ana adwe ho bisabobie sɛ ɔboro six feet a asɛm ato yɛhwɛ no sɛ wo nsa no ɛha no nso trɛte adaka no a wo nsa ne yɛhwɛ no yɛbum wobɛteɛ no dan na ne nsa no mu abu yɛbu wam ne yɛde ato hɔ masa ɛnti sɛ mehwɛ nnipa no ayesɛm mesɛ dwɛ na mesere nipa a madi sɛ bi o adɔfo nom mede nyame de hyira mo mepa mo kyɛw wɔn wo ne kristo hwehwɛ no amen ayere so pa so a wobɛkɔ Job 14 yɛnkenka Job 12 10 12 10 Job chapter 12 verse number 10 verse number 10 kenkan ɔsɛ ne nsɛm na ɔteasefoɔ biara kra wɔ ɔteasefoɔ biara wɔ asase soɔ no nsɛm awurade nsɛm ɛna ɔkra wɔ nyinaa honhom ɔne deɛ adasama nyinaa honhom adasama nyinaa honhom no ɛwɔ nyame nsɛm ɛni nkɔmfoɔ nsɛm o ɛni maalam nsɛm wonti ha ye ɛni borɔnsɛm nsɛm ɛwɔ hwan nsɛm Awurade nsɛm. Hwɛ. Asɛm di nti dwa ne wakaka bɛ nsɛm na womu awurade a asɔɔdan kura na akɔwia akɔwia speakers. Ɔbɔ kura no sɛ wura asɔɔdan kɔwia mixture ɛde kɔbɔ ayi ase. Wote aseɛ ɔnsuro biribi a n'adwene yɛ nhyɛ ɔyɛ high. Tasɛm di otumi hwehwɛ sɔfo mic baabi ɛwɔ na akɔfa. Na wafa amplifier na wafa speakers. Ɔde kɔ. Ɔkɔtɔ no ɔde akɔtɔ wi. Yes. Ɔtumi kɔ base kyɛle wobɛnya obi a ɔbɛtɔ ne instruments bi. Ɔsɛ o masa akoa bi bɔ yi ase na wakɔtɔ ama. Tasɛm di. Ayi asa ha. Cantona ɛkɔ preach hɔ de no nneɛma gu baabi. Ɔkɔ baa na wifoɔ hɔ na abɛfa akɔtɔn. Tasɛm ni Methodist foɔ sɔ dɛm tafo na wakɔ wia fidie. Maame nkasa mo nkyerɛ o brɔda ɛnyɛ ne so nyansafoɔ o na Kristo adeɛ biara so da n'anim. Tiɛnie ɔsi twa sɛ. Yɛn nyinaa kɔpie Kristo atemmuo dwa mu. Na deɛ obiara nam ne nipadua so yɛ ɔyɛ oh. papa ɔbɔne o wobɛbu ho atɛn. Nti asase so a mote no a yɛka biribi a momfa no. Ɛnkɔ asɔre sɛ ɛyɛ fashion o. Ɛnkɔ asɔre sɛ mewie a mɛkɔ heaven. Yɛsom Nyame wɔ dom. Asɛm a meka kyerɛ no no. Woda Awurade a sikasɛm memgyina hɔ yi I don't care about money. I don't care about money. Mm. nti sɛ mekɔyi obi program a menhwehwɛ sika after After all, me ne sɔre kura awurade nam adom so a yɛatete. Obiara wɔ anakɔ ne wakɔyɛ program agye sika da. Menye bi da. Sɛ maba asɔ dɛm hɔ na mabɛyɛ program 5 days, mewie a mesɛ moma me sɛ menyɛ bi da. Na mete asɔre no koraa ma wa. Nyɛ a meba hɔ abɛgye sika biara. No. Mene time. Mene deɛ ne sɛ ɛma kɔm ne wo. Hyɛ ataadeɛ. Kakra mi menya ama wo no, asafo no nso ma obi nka ho. Ne deɛ no. Na afei hwɛ asafo no yie na fa nokorɛ nkyerɛkyerɛ ma wɔn. That's all. I don't need your money. I don't need your anything from you. W dot evangelist akwasi. Wɔn nsa yɛn na sɛ ɔdi okra aborɔ so a ɛbɛkɔ tiawa. Heaven yɛ real o. Wɔsɛ ɔni abɛn. Mehyɛ sɛ Peter kɔ, James kɔ, Bartholomew kɔ, Andrew so kɔ a, wɔn nyinaa gye wɔn ahome. Wɔn yɛ adwuma ne papa, nti wɔn da ahome. Wote aseɛ? Nti mepɛ sɛ me nso meyɛ adwuma no kɔduru berɛ bi na Awurade afrɛ me na makɔ home. Nti me ne Ghanafoɔ ne wura trade. Yɛsɛ wei asi ha menka ho. Yɛsɛ sika bi apia ha menka ho. Ghana gold pie yei ahemfo bu fa so. Asikafoɔ bu fa so. MPC bu fa so. Regional ministers asɔfoɔ ebu fa so. Ebi ato excavator three. Ne ebu fa so ne ɛdane asase anim adwene ne ho. Mene anim tirim koraa na wobɛka kyerɛ me sɛ masɔ ɔdan no ase gold wɔ hɔ a mentu. Mene time. Mewɔ gold papa o. Ah. Yɛ a nana nsa ka. That gold na fɔ gyam yɛre fa no awie ɛne Christ. Wotena seɛ. Ɛno ne gold papa nyɛ deɛ ɛhyɛ fam. Aberante a wotia me nnɛ fa Jesus. Ababaawa hwehwɛ Yesu mesrɛ wo. Bɔne bi a wotumi no ayɛ yie enough is enough. Hwɛ yie no wɔnwu bɔne. Hwɛ yie no wɔnyɛ teaseɛ worɔ na wɔnsɛ nwu bɔne. You need to repent. Amen. You need to change. Wọ́n jẹ́ sọ àmì amen. Amen. Tiẹ̀ there were many churches. There were asọ́fo bebree atete nsọ̀rọ̀. The aim. Mm -hmm. The aim. The aim ɛyɛ money. Wọ́n ti aseɛ. Saa nipa no wọ́n ní nkwa. Nti na bebree kɔ South Africa kɔ gye nuro. Ebi kɔ Benin kɔgye aduro. Ebi kɔ Alatamam kɔgye aduro. Ebi kɔ Mali kɔgye aduro. Ebi kɔ wɔde sɛn ɛɛ kurowei India ɛkɔgye aduro na ɔde Bible abɛto so kasa you are deceiving yourself. You are deceiving yourself. Sika ni deɛ ɔbɛnya but wo ni nkwa. Awurade wo sɛ ɔte ase nso awu. Ɛna anɔpa yi metumi serɛ wo ɛne diem. Joe meɛmfa saa quotation nka ho. Psalm 103 13 to 16. Psalm 103 13 to 16. 13 to 16. 16. Mm. Sɛ agya yam hyehyere ne ma ho no. Tiɛ ha yi, ɔsɛ sɛ ɔbarima wo ne ba na akwadaa ne nam a ne yam hyehye no wɔ ne ba ho no. Sɛ Onyankopɔn yam yɛ wɔn a wosuro ho. Osuro no ho no no. Ɔse onim yɛn su. Onim yɛn su. Ɔkae sɛ yɛn mfuturo. Number one, Awurade kae nipa biara sɛ woyɛ mfuturo. Ɔdasani deɛ ne nna te sɛ serɛ. Ɔdasani biara no, wo nna te sɛ serɛ. Ɔyɛ frɔmm sɛ wuram nhwiren. Ɔyɛ frɔmm sɛ wuram nhwiren. Sɛ mframa bɔfa no so a. Mframa bɔfa so a. Na ɔnni hɔ. Na ɔnni hɔ. Na ne sibea ni hɔ. Na ne sibea ni hɔ bio. Na dɔdɔ yɛ deɛ. Gyeme so amen. Amen. Enti ma te ase ɛna ma hunu ɛ sɔfo ama ɔko bɛyɛ bi ɔkɔ. John Wesley bɛyɛ bi maama to no ɔkɔ. Matthew bɛyɛ bi ɔkɔ. David Livingstone mo ɔma bɛyɛ bi. Oh. Samuel Otu mo aba bɛyɛ bi kɔ. Wote aseɛ? Metra ase na meto m'ani hwɛ fam. Asɔfoɔ meni wɔn obi te sɛ ɔnsu tabli ɔkɔ. Mepatɛ wote aseɛ? Mehwɛ asɔfoɔ bi a na mene wɔn pirikyi baako ne in the name. Wanyini kyɛ me bebree wɔyɛ papa pani obetumi awo me. So wote aseɛ? Nso na me pirikyi mene the only person a na ɔbɛgye me mic akasa mu in the name. Papa no tuu me fo. Nnipa nyinaa so abɔ dam but wɔka asɛm kyerɛ m sɛ Kwasi wonu deɛ nti obi kyɛm adeɛ a menye nam sɛ daabi na ɔsɛ me ankasa meyɛ akyɛdeɛ na afei mehwɛ n'anim na sɛ me ankasa no meyɛ akyɛdeɛ number two magye m'akyɛdeɛ wie ne nso akyɛdeɛ no hwan ɔsɛ ne Christ nti papa no kaa sɛ na mesi ne bi tiri ase ɛna ɔka kyerɛ me sɛ hwɛ mempɛ sɛ ɔbɛyɛ sɛ me adwuma no wowɔ vision wowɔ baabi a pɛ sɛ ɔpirikyi du. Ɛnoa ne ne sika so meyam hye me. Wopirikyi wie adeɛ de bɛma obi agye. Ɛma wakoma nkɔdi sika so da. Obi a n'akoma ne n'adwene wɔ sika so no ɔni nkwa. In the name na ka saa asɛm wɔ yi. Ɛfiri so abɔ dam. Ɔno kura no na ka kyerɛ me sɛ kɔfi wɔn sɛ me ho ayɛ fi. Nam sɛ ɛɛ wɔn sɛ me tiri nwi nyinaa tantantan. Nam sɛ ɛɛ na ɔsɛ me sɛ deɛn. Nam sɛ meyɛ sɔre sɛ mekasa wabusa me kɔhye. Woyɛ nipa. Na sɛ dabi kasa ma mesɛ obi a wabɔ dam. Ɛyɛ evangelist Akwasi Awuah. Na afei megyina mu ntumi nka. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ fitani ɛyɛ adwuma wɔ magazine meboa. Na mesɛ ɛn. Na ɔsɛ fitani yɛ ana ne ho ɔfɛ. Na mesɛ daabi. Na ɔsɛ n'ataadeɛ no ɛyɛ kyeɛw. Na mesɛ ɛyɛ mono koraa na ɔda kaa no ase ɛbɛsɛe. Na ɔsɛ yes. Na ɔsɛ nipa nyinaa adwene te sɛ kaa engine a asɛe. Nti meyɛ fitani ma nipa. Nti me repair nipa. Nti nyɛ deɛ a me ho bɛte. Ɔkaa na mehwɛ no din na mehu sɛ yes. Nso wɔmmɔ tae na credit card ma ɔmminim. Wote aseɛ? Yɛhu nso abɔ dam. Nti sɛ yɛyɛ pɛn nso ɛna John the Baptist pie yɛ a kɛbɛpam no asi wiram. Ìbàtí wọ́n yà seɛ. Meka kyerɛ wo. Sɔfo wia me mɔ ɔdam o. I hear the voice. Mete hɔ yɛ kasa kyerɛ me. Go and do this, do this, don't do this. Ne ma yɛ. Nti sɛ na wodi m'akyi a, ɛnyɛ w'adwene sɛ wobɛdi m'akyi apɛ sika o. I can give you money. But awurade bɛtumi afa me so aboa ma wanya internal life. Amen. Sɛ yɛ nkwagyeɛ nti na abɛdi sɔfoɔ wi akyi a, you are welcome. But sɛ sɛ wobɛgain ne money nti na wabɛdi m'akyi a, you need to quit. Meyɛ gift for everyone because mantɔ adeɛ mantɔ biribiara ɔde Kristo nso bɛkyɛɛ me ɛna Kristo se onyame se sɛ ɔde Kristo abɛkyɛ me deɛ a mema kwan mu ɔmfa me nso menkyɛ wiase. Amen. Amen. Ìbàtí wọ́n yà sẹ́, I don't need anything. I need Christ. I need your heart. Sọ bẹ́tìmí na huru Christ. Ɔbɛgye ma maame ɛdi ade na haw yɛ ɔkɔ bosom so kɔgye aduro sɛ ɔde bɛtɔn adeɛ ɛdi ade na haw yɛ ɔkɔ tu aduro de aware brother ɛdi ade na abɔ wadwenem yɛ nti wɔsɛ wasɔre nkɔ so asɔre no wodea is it for you sɛ yɛ awurade adwuma na woyɛ a obi nyɛ adwuma mɛ nyame o be very careful woyɛ amane obi atufo obi de wadwene di agorɔ ɔpɛ sɛ nkwagyeɛ bɔ ɔpɛ sɛ ɔne yesu kristo ntam tete be very extra careful nkwagye sikaduo nkum nipa da nkɔ bosom so ti asɛm no ye nkɔ malam so sɛ ɔkɔpɛ mmoa o bɔ mmɔden sɛ ɔde wakoma nyinaa ɛne ɔkra ne ɔdwe nyinaa ɛbɛda awurade nyankopɔn wode asom awurade wɔ ahokeka kronkron ne nokuram na hwɛ sɛ awurade bɛma wo nsa si fam a dawid sɛ manyini mafu dwono mehu wɔ tenenee a Wawu ma n'asefoɔ, n'asefoɔ ɛsrɛsrɛ. Tí a sɛm ni sɔfo agye mo bɛ gye di sɛ 33 years ɛne third May a mo start adwuma wei. Bosome mi nkɔ gyina baabi enyi akatua da. Nso every day mi didi. Amen. Amen. Asɛm na ndɛnyɛ mo kaa no wɔka 1997. Mewura fi da 1997 na yɛ ɔde sɛ November ɛna ɔka that time na ma bɛ n'agyi me nsa ɛna ɔka kyerɛ me ɛ na me nso no te asɛm de ma so daeɛ bi 1991 na daeɛ na me so yɛ no na me so sika sika so me o te aseɛ me pirikyi o nso na me so sika nti me kwan na me ho so obi dan kwankyɛn. ɔda fam wɔ nkwa nkyɛn ɛna ɔse sika o ɛne nyankopɔn asɛm deɛ he na apɛ nti metwaa m'ani no na mesɛ mepɛ nyame asɛm no ɛna sɛ ɛna woda so so sika nti ɔsɔre sɛ ɔkɔ no na meme sua sika no si hɔ ɛna medi n'akyi nti deɛ mehu ane sɛ afei ɔkɔ no nan nka fam na wato bible no na mehuri na mesɔre wote aseɛ nti ɛfiri saa deɛ no ɛba no M'ani nni sika akyi. Wanka yɛ de Illuminatifoɔ atumi aba mɛme hɔ. Aba promise me $350,000. 300 oh! 350,000 US dollars sɛ sɛ mebɛsan na mema kwan ma wɔn graduate mi a ɛno koraa memfa ma accounts ma wɔn na wɔn mfa sika no matum ansa na masensan na magye atom wɔn bɛka na masɔ dɛm in front of congregation wote aseɛ ɛhɔ na mekae daeɛ a mesoeɛ ɛne asɛm a ndɛnɛ mu ka kyerɛ me no na mesɛ yes this is the time na nyame nso nkyɛade no na daniel so ma ayere wɔ america na waso daeɛ www. Wabɛka TVs no ho. Awurade ayi akyerɛ no wɔ US. Ɛna wafrɛ me sɛ sɔfo sei ne sei ne sei na ɛba. Nti be very careful. And thank God sɛ sɛm a ɔkaeɛ no mede too me tirim na mekae asɛm. Masa hwɛ this which amount. Ti asɛm no hɛ o 350,000 ɛyɛ thousand na million. 365 350 million million 350 million dollars wode ahwade o $1 million kora 46 billion ɛne yɛama wo saa 350 wɔn yɛ wɔn si asɔɔda no wɔn wɔ mu half ɛna project wɔn wɔ mu half yɛma diplomatic passport ewiase baabi a every 3 months yɛbɛkɔ meeting wɔn keka wɔn nyinaa wɔ asɔɔda in front of congregation nti bi gyina hɔ di nam si yes this is the offer but I need Christ than what money. Amen. Money is nothing. Ada a mebɛkyerɛ mu asɔre wɔn ka saa asɛm no me nsɔre ma nyinaa bɔ sɛ yoo ɛne ɛyɛ kɔ by the grace of God meda so gyina baabi a megyina adɔfo nom mom yɛhwe abrabɔ yi mom yɛhwe ho na hwɛ don't chase this world ɛne sika ti o be very extra careful God bless you nyame hyɛ yɛ ɔbɔ mpaeɛ. Yɛhyɛ wo animuonyam pagya wo din wo a wadom yɛn anɔpa animuonyam ka ne nso ɔde nsɛm adom yɛn wodin ne yɛbɔ mpaeɛ amen. Asɔre asɔre nyɛ Sɛ ɛba saa wo dane wo wo fikyiri fikyiri efunu ani.